Abusuafoɔ mema wakɔba de ba Attention TV so. Week yi deɛ mese nawɔtwe yi ɛbɛyɛ long ankasa kyesɛ boot for boot violent foɔ wɔ mu. Yɛn nua baa Efia Schwarzenegger ne Kum Chacha yɛnim sɛ ɛba no violent deɛ a ɛneɛ wɔn mmienu deɛ ɛneɛ gyae ɛkɔ de ma wɔn. Wei na Efia Schwarzenegger aba abɔnten kyerɛ sɛ Wɔbɛtutu bi ama ne kum kyakya. Ɛɛ ɛsan ɛɛ efie pokua nsɛm na ɔkae na wɔde wɔn ani kyerɛ mu wɔ Manhyia Palace sɛ wɔnkɔpa akyɛw. Ɛno na efie Schwarzenegger kyerɛ sɛ wahu video no, watutu bi ama ɛɛm kum kyakya. Kum kyakya nso deɛ ɔsɛ wahu deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛnyɛ adeɛ a ɔde efie Schwarzenegger ho ɛbɛkyɛ no koraa. Kyerɛ sɛ ɔno nso ɛbɛtutu bi ama ne no ɛwɔ aburokyire no a ɔwɔ no ankasa. Abusuafoɔ momma yɛntie wɔn mmienu wɔn nsɛm no mmra. Mo mo ka sɛ manhyia nkwaseafoɔ na egu hɔ. Mo te deɛ ɛde yɛɛ ɔyere pa. Mo te deɛ ɛde yɛɛ ɔyere pa. Mo adi nkwaseasɛm ama Asanteman nyinaa ayɛ gunan sei. Na mo nkɔpa akyɛw a na mo afa dɛn kum. Kum kyaakya onipa a wɔbɔɔ dam. Kum kyaakya wo na ɛte abena kɔkɔɔ ho yareɛ no ano o. Ɔno ne deɛ ɛnyɛ bipolar ɛyɛ medɔ nyame busa sɔfo biara. Kum kyaakya no wabɔ dam wɔ asɔre dan mu. Ɛna osua quotation a yɛhu yɛn sɛ ɔpirikyi wɔ kwan ho. Kum kyaakya na asɔre wɛn ne church member wɛn. Kum kyaakya wan. Mo sɔre a ɛna kum kya kum kyaakya obi a wabɔ dam. Me ne kum kyaakya bɛko deɛ sɛ nka me ne abena kɔkɔ bɛko. Kum kyaakya wɔbɔ dam. Wɔbɔ dam ne ɛbɔɔ ne chain wɔ asɔre dɛm. Obi a ɔwɔ Kumasi abɔnten bi anim. Ɔyɛ sɔfo a wɔkɔdu manhyia nso wɔn sɛdeɛ wɔn treat no sɛ bɔ dam. Evangelist Mama Pat n'ano yi a na ɔyɛ kɔmfoɔ. Nyame frɛ no n'ano yi a wɔhu members egu maame no n'ase. Wɔhu members. Wɔn baabi a yɛfrɛ no ma ne preach, wɔn sɛ de nyame de no yɛ adwuma. Kwasiada biara ne members gu TV so, kwasiada biara wɔn gu social media. Kum chacha wɔ preach wɛn. Kum chacha wɔ preach wɛn. Mo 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 ntwehwɛ nipa ase. Ɔbɔ ɔdam. Na ɔda asɔrefie. Ɛna ayɛ sɛ Moisha deɛ no bi. Sɛ Moisha no, Moisha sɛ wɔbɔɔ dam ano ɔse wɔyɛ sɔfo maame. Nti ne yɛfrɛ no woman of God ne ade. Na ɔhyehyɛ nkɔm ne ade. Kum kyakya deɛ no bi. Na ɔde ti si circle. Ɛna asɛ ɔno no wakye quotation no. So sɛ ɛdam no deɛ wobɛ capture no na dam na capture. Na asɛm asi ne yɛnkɔpa akyɛ wɔ abɔdamfoɔ wei. Bɔdamfoɔ wei. Apart from sɛ ɔte TV so gyimi. Kum Chacha, apart from sɛ ɔte TV so gyimi. Ɔkeka mmaa ho nsɛm, ɛtete ntasuo gu nipa so. Moahu sɛ Kum Chacha kura Bible pirikyi wɔ baabi da. Ɔyɛ asɔfo nyinaa bɔbɔe. Wo ne sɔfo bi nya asɛm na sɔfo no pɛ obi amena bɛgyimi a na oyi sɛ wɔn sɛ kum kyakya te baabi pirikyi da sɛ kum kyakya yɛbu ne nipa a nka ɔkɔɔ manhyia kɔpa akyɛ wɔ nti yɛtie wɔn dwu wɔn sɛ kum kyakya kura bible ɛka nyame asɛm nkurɔfoɔ gu ne nan ase a wɔpirikyi. Anɔpa yi mɛkyia obiara na maka sɛ Onyame nhyira obiara na menkyia eh, manhyia ahemfo Ahemfo akɛseɛ a mugu manhyia nyinaa, Awurade nhyira mo na Awurade nyam obiara kɛseɛ wɔ manhyia ahemfie. Ahemfo a mugu hɔ nyinaa, ɛno a ɛɛ yɛbaeɛ no mogye yɛ awaawaawaawa atu kama. Nyame nhyira mo. Na adeɛ a anɔpa yi ama ɔsɔfo kum kyaakyaa me kasa no, ɛnyɛ wɔ biara sɛ afia so asenega. Wɔn sɛ Yɛakɔ manhyia ba. Yɛkɔ manhyia a yɛba yi, woabɛsɔ kamera si me so sɛ me yɛpɛ obi ɛde no akɔ manhyia a na ɔsɔfo kum kyaakya. Ɛna wowie na wasen abɛka sɛ sɔfo kum kyaakya no wabɔ dam, ɔbɔ dam berɛ bi ɛna yɛkyɛn no ɛna dam no te kɔɔyɛ na sɛbe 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 mpere aduasa me mɛkɛn wɔ baako me manhyia ɛde aba adɛn nti na ɛsɛ sɛ wobɛdi matam na ɛno na da biara yɛ a meka kyerɛ Ghanafoɔ no bi sɛ bebree yɛ nyaatwom wɔn nso wɔbɛka sɛ me mebɔɔ dam da. Na yɛde kyɛn asɔ me nan deɛ, ɔn sɛ wo comment a ɛyɛ wo dɛ, mo comment ɛyɛ mo dɛ, kyerɛ sɛ mabɔ dam. But hwɛ, mebɛka biribi sɛsi a, na me deɛ meka biribi a, ɛna woyɛ sɔfoɔ, ɛna woyɛ sɔfoɔ, ɛna bɛrima nkasa saa, ɛna bɛrima nkasa saa. Yɛ na mepɛ sɛ mebisa sɛ, yɛ a bɛrima deɛ, yɛ azomi ɛna ɛwɔ ne mu, ɛna bɛrima deɛ ɛpo nsuo ɛne aguelima ɛna ɛwɔ ne mu. Sabi bɛrima deɛ ɔnyɛ nipa. Watem aseɛ? Mete me baabi. Manhyia yi a mekɔɔ yei asekyerɛ nyinaa ne sɛ ɔsɔfo kum kyaakyaa me wɔ hɔ yi. Me ne me nua baa Monaguchi ɛne yɛde show no starteeɛ ɛwɔ Onua TV. Yɛayɛ ne so many years, so many years. Saa da no pɛ a incident ne si yɛ no na show no mankɔ so bi. Saa da no pɛ ɛna na mewɔ UTV mankɔ so bi. Ɛna show no yɛayɛ akyɛ. Ɛna wo ne wo nuanom yɛ show na sɛbe biribi asi na biribi aba a, ɔdɔ kwan so ɛne ahobrɛaseɛ kwan so, wo yɔnko da ɛne wo da. Your friend sleep is your sleep. Ɛti sɛbe asɛm ato wɔn a na wɔn kɔ manhyia na sɛ adwuma mu mpanimfoɔ nyina, deputy CEO Mr. Nuama nom ne mpanimfoɔ ɛrekɔ, na me nso mekɔ bi sɛ show no me ne mo na ɛte so, eti me nso mekɔ bi na agya menyi mu mma mede m'ahoɔden akɔdi mo akyi a na mekɔ bi a na mebaeɛ a na afie so ase ne ega aso me mu na mabɔ dam na madwene no na ɛnyɛ na yɛkyɛn mi da na ɛyɛ mo dɛ. But wɔn sɛ mo no nipa bebree wɔ social media no so a moyɛ nyaatwom. Wɔn sɛ girl yi a wɔnam wɔ a yɛsɛ yɛfrɛ no afie aso ase ne ega yi na num kankankan ate sɛ saman yɛnum na num kankankan sɛ saman yɛnum na girl yi nenam hɔ. Hwɛ ne moma, ne moma dendenden sɛ atwɔmɔ ɛne banfo bɛsɛ na n'anim hwi ase tiri nkwan na wɔkoakoa. Wo mu w'ano nyɛ fɛ, wo moma nyɛ fɛ, w'anim nyɛ fɛ, wo ho nyɛ fɛ, wo baabi anyɛ fɛ. Dakada bi ayɛ na meka sɛ yɛka wɔ bi sanka wɔn nom aduro nwu a daka wɔn ka n'ano ntɔm aka yɛwɔ fie aso ase n'ega. Wo na wofiri wo kun akyi akɔbɔ adwaman ma wo kun etumi bɛkye wo a sabe w'adwapadeɛ nyina ɛda YouTube. Abusuafoɔ, aha ɛyɛ Attention TV. Mɛsrɛ sɛ wobɛmia notification button so na walike video, wahyɛ ama afoforɔ nsa nso aka bi. Wowia no watwerɛ w'adwene ɛwɔ comment section. Medin di Fatima Mackerel.